Da koro bi, na ɔbarima bi a wɔfrɛ no Ampadu te kuro a ne din de Nnwom Yɛdɛ. Na saa aberanteɛ yi, ne papa yɛ ɔkyerɛma, ne maame nso tɔn abɛ wɔ dwa so. Ampadu duruu ne mmeranteɛ mu no, ɔnyaa atenka bi wɔ ne mu sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ ɔkyerɛma te sɛ ne papa. Ma, mɛyɛ ɔkyerɛma adwuma te sɛ da a Agya Wusu hweree n'animuonyam maa wɔtwaa ne bɔe no, woanhu? Mempɛ sɛ ebi bɛto wo. Dabi, mempene so nnɛ mpene so ɔkyena. Ma, adɛn ntia? Na sɛ da a ka twene o, wowɔ ahintasɛm a wompɛ sɛ obiara behu anaa? Ka w'ano tom ne wo ntoatoaso no. Ampadu hui sɛ ne maame asi n'adwene pi sɛ ɔmma no nka twene. Enti ɔkɔka kyerɛɛ ne papa. Se ɔnkasa nkyerɛ ne maame. Ampadu maame, adɛn na woasi wo ba no kwan se ɛmma ne nkɔbɔ twene? Adɛn, biribi ani anaa? Hmm, Ampadu papa, mesuro se obi de soboɔ bɛto ne so o. Wonkae deɛ ɛtoo Agya Owusu? Yiw, mekae. Dwuma ahorow bebree wɔ kurom ha. Hwɛ, adwuma abu so sei. Hɛ, sɛ nguan nso koraa na ɔpɛ sɛ ɔfeefee koraa a, mɛma no kwan ayɛ, nanso ɔkyerɛ m'adwuma de, menka nnaadaa wo, m'ani nnye ho koraa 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 korakorakorakora. Meyɛ ɔkyerɛma, hwee nyɛɛ me yɛ. Mɛma m'ani akɔ ne so woate, enti ma kwan. Ɛdɛn na ɛfɛ sen ɔkyerɛma panyin ne ne ba kyerɛma ketewa? Ɛnea wobɛte pum denene pum denene pum denene pum. Yɛn nea ɛrekɔ no. Agya no seree, nanso ɔmaame no ante n'anim efisɛ na ɔda so wɔ ayamhyehye mu. Me deɛ, ka w'akoma to wo yam, woayɛ maame. Wodwene dodo, anaa wowɔ ahintasɛm bi wɔ hɔ anaa? Anaasɛ na agya wo so yɛ wo? Wamma n'ano ansi na otie mu. Ho! Asɛm bɛn na wopɛ sɛ woka no saa no? Oh, Ampadu maame, ɛyɛ agorɔ na meredi kɛkɛ. Yɛmfa nsɛm bi ndi agorɔ koraa. Me deɛ kyerɛ, nea mobɛyɛ biara monyɛ. Ampadu maame sɔre nante kɔɔ pono no. Ampadu maame! Ampadu maame! Oh, boa me ɛ! Ampadu maame pue firii dan no mu yerae a wannane n'ani baako mpo ankyerɛ Ampadu papa. Nkitaho wei na etumi maa Ampadu faa ne ho dii o. Nka sesei mmere ɔrefeefee nguan to ne wɔn se. Ampadu kɔkaa ne papa ho kosuaa adwuma no. Ɔbɔɔ mmɔden twee ne ho firii ɔhaw mu. Ɛtɔ da bi a, nkurɔfo bisa Ampadu papa sɛ, Ah, Ampadu papa, wo ba no nsɛ wo koraa o. Ampadu papa taa gye so sɛ, Yiw, ɔfaa ne maame ani. Yɛse asɛm mpɛ nnipa na ɛyɛ nnipa na ɛpɛ asɛm. Ei! Na ɛyɛ nokorɛ de, ɛfiri sɛ saa da yi de, asɛm pɛɛ adagye paa de ne ho bɛsanee Ampadu. Nsu nni hɔ oo! Yoo maame kɔsa nsu. Ampadu kɔɔ asubɔnten hɔ. Ɔnyaa de n'ahina hyɛɛ nsu no mu ara na ɔbea bi pue firii nsu no mu. Awurade! Ampadu teɛɛ mu. Ɔde mmirika danee ne ho kɔɔ baabi foforɔ. Ah! Ɔbea no nso teɛɛ mu ayamhyehye mu, na ɔtoaa so sɛ, Hena ni? Ɛyɛ me na ɛwɔ sɛ mibisa wo saa asɛm yi. Ɛyɛɛ dɛn na wo nko ara wode, asubɔnten a nnipa taa sa nsu fi mu na wose wubeguare mu? Ampadu kae. Adɛn, w'asubɔnten bi ayera a? Ka wo ho ka w'ano tom! Ɔbea no gyee so. Me na wo ne me kasa saa no, wo ne hena? Ɔbea no buae sɛ, Asɛ wunnim me wohu? Me papa yɛ nipa kɛseɛ wɔ kuro yi mu. Mɛtumi afa me ho adi, metumi yɛ biribiara a mepɛ. Bɔyeɛ bɔe. Mesusu me maame tɔn abɛ. Mɛtumi afa me ho adi, metumi yɛ biribiara a mepɛ. Wei nyinaa kyerɛ sɛ yɛwɔ biribi a ɛda yɛn ntam. Sɛnea Ampadu gyee ne so no maa ɔbea no seree prɛko pɛ. Ɔyɛɛ sɛ ɔbɛhwɛ Ampadu ani nanso na n'ani kyerɛ baabi. Ah, nti wobɛdan w'ani kɔpem sɛ bosome bɛba n'awieeɛ? Hwɛ me ɛ! Wo, wo, woasiesie wo ho awie? Hoo, dedaada. Na wo koraa wobɛtoo me no, ɛwɔ mu sɛ na meda gya kakra a me yafuru da hɔ nanso na megu so hyɛ pioto twakoto. Mafra ntama yie nti afei. Tene wo ti. Bɔkɔɔ mu no, Ampadu dan ne ti de n'ani nkosua no kɔtɔɔ ɔbea no anim. Ɔbea no hwɛɛ no dinn te sɛ nea ɔretwe n'anim agu ne ti mu. Saa w'anim nyɛ fɛ mpo, ɔkaa no ketewaa kyerɛɛ ne ho. Ɛ? Manka hwee! Ɔnwenee ne se kyerɛɛ Ampadu. Wokaa se mante wo o, wose me ho yɛ tan. Ka mereyɛ agye so sɛ wo nso wo ho yɛ tan, nanso wo ho twa. Yiw, minim sɛ me ho twa paa ei, wunnya mpo. Ɔbea no nante kɔɔ anim, Ampadu nso dii n'akyi. Ah, woannya nsa nso no bio, woregyaa w'ahina no akɔ. Ah ei, me werɛ afi mpo o. Twɛn me, mereba mpofirim ara. Ampadu de ntɛm kɔsaa nsuo no guu ahina no mu de hyɛɛ n'amotua mu. Ɔnante kɔɔ baabi a ɔkae sɛ ɔbea no regyina retwɛn no no, na onni hɔ. Ah, ɔde afa he? Mepa wo kyɛw o, wowɔ he? Ɔteɛɛ mu saa ara nanso wante nnyigyei anaa nnyeso biara. Yiei! Ɔwɔ he oo? Ampadu hwehwɛɛ no saa ara wanhu no. Ɔde berɛguo, abambuo ne awerɛho nante kɔɔ fie. Bere a Ampadu bɛhyɛ ne kyerɛma adwuma no ase baa ntɛm. Ampadu kɔɔ ahemfie hɔ kɔhyiaa ɔhene no. Ɔhene no ani gyee Ampadu ho ɛfiri sɛ na n'ano ate. Ɛhɔ na Ampadu hyiaa Mansiwa, ɔbea no a ohyiaa no wɔ asubɔnten ho no. Ohuu sɛ na Mansiwa yɛ ɔhene no ba. Akyiri Ampadu kosiesiee ne twene no, Mansiwa kɔɔ ne nkyɛn. Ei, enti woyɛ ɔkyerema no ba? Sɛ woguan gyaa me, meyɛ dɛn ka kyerɛ wo? Ampadu gyee so. Mansiwa seree. Adɛn na wohwehwɛ me? Yiw, na merehwehwɛ wo paa. Mikyin afuom no nyinaa nanso manhu wo. Na yɛredi nkɔmmɔ dɛdɛɛdɛ na wodwanee. Me, me. Ampadu kaa biribi foforo. Ei, mepa wo kyɛw, nkɔka nkyerɛ wo papa se medidi w'atam o. Mansiwa gyee so. Ɛhɛɛ, woakae me mpo. Da! Ɛhɔ ara na Ampadu papa bɛtoo wɔn. Ampadu papa huu sɛ na Ampadu ne Mansiwa ahyɛ ase reyɛ nnamfo. Ɔtwee Ampadu kɔɔ nkyɛn ka kyerɛɛ no sɛ, Mansiwa yɛ ɔhene ba. Ɔwɔ kunu a ɔhene no apɛ ama no dedaa. Ɔka ɔka kyerɛɛ no sɛ, Wopɛ no koraa a wuntumi nware no enti twe wo ho fi ne ho na woankɔtɔ ɔhaw biara mu. Ɛyɛɛ Ampadu yaw maa n'aba mu bui ɛfiri sɛ na wabɛpɛ Mansiwa asɛm pa ara. Ampa nso, na Mansiwa wɔ ɔbarima bi a ne papa ama kwan sɛ ɔno na ɛbɛware no. Ná ne din de Kofi Ogyam. Na ne papa nso yɛ ɔhene no mpanimfoɔ no bi. Na Kofi Ogyam yi pɛ Mansiwa pa ara nanso na Mansiwa ani nnye ne ho. Anhaw Kofi mpo ɛfiri sɛ n'adwene mu no, sɛ Mansiwa nya bɛware no hu akoma pa a ɛwɔ ne mu a, ɛyɛ dɛn a ɔbɛhyɛ aseɛ adɔ no, adɔ no yie. Enti, ɔno de, Mansiwa dɔ a ɔndɔ no no anhaw no biako mpo se, ɛkɔpem sɛ ohuu ayɔnkofa a ɛda Ampadu ne Mansiwa ntam. Ohuu sɛ Mansiwa ne Ampadu taa kasa pa ara. Ɛmaa ne yam hyee no. Ei, na aberanteɛ bɛn ni a wabɛpue wɔ me yere abrabɔ yi mu yi a? Adɛn, ɔntee sɛ waware anaa? Kofi yɛɛ nhwehwɛmu kɔhuu sɛ Ampadu yɛ Ɔkyerɛma agya Ampadu no ba. Ah, na Ɔkyerɛma ba de, woyɛ dɛn ware ɔhene ba ma no yɛ yie? Kofi ayamhyehye no baa fam, nanso ɛsan bɛsanee no bere a ohuu sɛ Ampadu ne Mansiwa ayɔnkofa no atra ayɔnkofa rekɔ ɔdɔ mu. Wobaa nnansa yi nso wopɛ sɛ wosɛe adwuma adwumaden a mayɛ wɔ ɔbea yi ho. Wahu? Dabi da, ɛwɔ sɛ meyɛ biribi, me ne Mansiwa bɛkasa. Enti Kofi kɔhyiaa Mansiwa wɔ asubɔnten hɔ. Mansiwa tee nante bi wɔ n'akyi, nti ɔdanee ne ho. Ampadu, ɛyɛ wo a? Ɔdan ne ho ara na sereɛ no firii n'anim. Aa, Kofi ɛyɛ wo a. Adɛn wofiri sɛ obi foforɔ anaa? Kofi kae bere a na ɔrebɛn no. Kofi, menyɛ wo dɛn? Gyama ha na wo ne saa barima kankan no hyia di mo dwuma kankan no wɔ mu. Nea moyɛ no yɛ mmusuo, woate? Oh! Kofi woreteetee me o. Wo papa nim sɛ wo ne Ampadu hyehyɛ hɔ. Wonim sɛ woregu m'anim ase. Obi a waware o, hwɛ nea woreyɛ. Ahaa, woakae me mpo Kofi. Nea edi kan, me ne wo nwaree. Nea ɛtɔ so abien, mepɛ sɛ yegyae. Mempɛ wo. Wunim wei dedaw, enti adɛn na ɛwɔ sɛ yɛware? Yɛn ani rennye wɔ aware no mu nti, mesrɛ wo, ka me ho na yɛnkɔka nkyerɛ me papa sɛ. Hey! Ka no tom! Yɛnkɔ baabiara! Ɔdɔ a mewɔ ma wo no ama wubu me kwasea, woahu? Hwɛ nneɛma a mayɛ ama wo nyinaa, me nko ara dɛn? Yɛnnɔ no sɛn na abɛn? Wo de, hwɛ, mɛkyerɛ wo kyerɛma kankan ne nyansa. Wubesua sɛ obi yere da hɔ a yɛne no ntwe mpena. Nna kakraa bi akyiri no, Mansiwa tee dede bi wɔ ne pono no anim. Okohuu sɛ ɔhene no awɛmfo no de mmaa regua ampadu.